Oh, hallelujah. The four ya da so bronya brain mo. Me gidi sa ho ye e we Awurade mo na bronya nso wadi ne yie e we Awurade mo. Enhira nka asafo Awurade din. Nyame nkronkron prakoso bio ye bɔ mpai sɛ kyerɛkyerɛ wa kwan. Na mo asɛm so na ye ne saman wɔ Yesu Kristo din mu. Hallelujah. Odofo me mama kwa ba de ba uti asie sanjumadi so na yafa ya kinkan sam no nso. Edi efi Mateo asempa no timienu ba akon ekosi nan no. Mateo asempa no etimienu ba akokosi nan no. Ahoho bi efiri epueye ebaaye. Yesu Kristo ye wo no Bethlehem se de enim na wo Judea. Ebra na ohene Herod na na oye ohene na Anyansafoɔ bi ɛbaa ne nkyɛn na mo fie puei ɛfam no mo ba Jerusalem ɛbɛbisae sɛ ɛhe na yawo Jewfoɔ hene no yehunu ne nsoroma ɛwɔ epuei ɛna yedi akyire sɛ yɛba abɛsom no na yɛba abɛsɔre no na ɔhene Herod adeɛ ne ha ne yie sɛ wate nsɛm a ɛte sei na ɔfrɛ na asɔfo mpanimfoɔ no nyinaa ne akyerɛkyerɛfoɔ no ɛbaa ne nkyɛn bi sɛ ɔmo sɛ ɛhe na yɛatwerɛ sɛ yɛbɛwu agyenkwa no na ɔmo kaa sɛ yɛsɛ yɛbɛwu no wɔ Bethlehem a ɛwɔ Judea na saa na nkɔmhyɛfoɔ no atwerɛ ɛde ato hɔ adɔfo nom ɛbaa saa no Herod ɛne saa ewuranom yi ɛkasaayɛ Anyansafoɔ kasaayɛ sɛ mokɔ na mokɔhunu a mommɛka nkyerɛ me na me nso menkɔnkɔsɔre no nanso Onyankopɔn no onim Herod tiri mu pɔ nti no wama kwan sa ɔkasa kyerɛ Anyansafoɔ ma mofa kwan foforɔ so kɔɔyɛ na ɛno na Herod ɔhwɛ yɛ sese bra Anyansafoɔ fi omukuro mu ebesi bra ɔtwɛn ya wanti ɔmo nka no a ɔso da bi we de ɛbɛyɛ sɛ ɛyɛ mfie mmienu anaasɛ mfie mmiɛnsa enti nkwala a edi mfie mmienu ana mmiɛnsa nyinaa ɛsɛ sɛ mehyɛ me kokum ɔmo sɛ de ɛbɛyɛ a abofra we nso bɛka ho bi nanso Onyankopɔn ɔyɛ nyame Yesu Kristo ankasa ɔyɛ nyame onyame amma kwan saa ɛda na edi kyerɛ Joseph a na waba abɛyɛ Yesu Kristo asase so agya ɔmo de ne dwane ɛkɔ Egypt ekosi sɛ Herod ne ne nkorɔfo no ɔmo wuye ɔdɔfo nyame twa adwen gyina so ane sɛ sa agyenkwa no mpo ɔsɛfoɔ no yɛ sɛ ɔbɛfa kwan bi so ekum no a yɛtwerɛ Revelation koraa saa na ɛteɛ sɛ ansa na Yesu kra bɛwo no ɔsɛfoɔ no pɛ kwan bebree so sɛ nka ɛmma so nanso Onyankopɔn nea ne nsa kuta mu no na ne nsa kuta mu wama kwan saa ɛma Yesu Kristo bɛyɛ abofra ɛbɛtena nipa awofoɔ nkyɛn ma ɔmo tetee no ɛma ne nyini wɔ soro ɛne ahobrɛaseɛ mu ɔdɔfoɔ sɛ agyenkwa no mpo ɔsɛfoɔ no ɛpɛ sɛ ɔde ne ɛsesɛ a me ne wo yɛyɛ hwan nom sɛ woamfa wo ho anhyɛ Kristo mu a wonyɛ obiaa na mmom sɛ yɛwɔ Kristo a yɛwɔ adeɛ nyinaa ne yɛba bɛyɛ gye Nyankopɔn ɛma prɛko pɛ ɔdɔfoɔ wotwa kosi da bɛn sɛ ɔde ho bɛma Kristo Yesu fa ho ma Kristo ɛfiri sɛ ewieyɛ no yɛbɛbu akonta ɛna yɛnnim bere nso a yɛfiri asase so yɛnnim bere a Yesu nso ba bronya bere a obi afiri mu ɛnura obi afiri mu yɛnim sɛ nan nso obi bɛfiri mu sɛ de atie bi a asase so ɛkwan yɛfa so sɛ yɛgyidifoɔ yɛde kɔ heaven no wonyɛ gyidini so na wuwu a na wo kɔ akɔtwɛn wɔ hell hɔ nso adɔfo nom ɛyɛ ade a ɛyɛ broni bɛka sɛ ɛyɛ serious sɛ obi bɛtena asase so ɔse memfa Yesu nyɛ hwee ɛfiri sɛ ɔno na okita yɛ nkwa Onyankopɔn na kita yɛ nkwa enti sɛ wokwati no a ne kyɛ sɛ wote sɛ tentenhuro wokwati Yesu a mframa bi atumi bɔ ɔkɔ baabi a ɔpɛ wokwati Yesu a ne ɔhɔ bio ne ɔbɔnsam sɛ ɔbɛfa wo nomum na ɔde wayɛ deɛ ɔpɛ ɔdɔfoɔ ma w'ani mmra wo ho so bibi biara a aba bɛhyɛ wo so a enti wontumi ma wo ho kwan ma Yesu ma w'abrabɔ ma sɛ wo deɛ fa brɛ no ɔno deɛ ɔnyɛ yiyimu ɔno deɛ ɔnhwɛ deɛ ɛkɔ
ne dia ne se wate ne nka wopɛ sɛ wofa ne sɛ wɔwurade no kraje nkwa ɔde wo bɔne nyinaa bɛkyɛw ɔde wo mfomsoɔ nyinaa bɛkyɛw obesiesie wo na wayɛ wo foforo ɔdɔfoɔ mabro nya brɛ mu nsɛm a wate ɛnkasa nkyerɛ wo empo emu biara sɛ wonyo gidi ni ayɛ ne sɛ woyɛ gidi ni nso na sɛ wogya no edum kakra wogidie ɛyapa especially lockdown ni ba ye die egidifo bebre atete ada ɔdɔfoɔ ɛmmoa Bible sɛ hu hia sɛ yɛbɛhyia mu anka ɛbra opportunity wɔ hɔ ɛbra akwanya no wɔ hɔ yi momodia na ni egidifo nka yɛn so ɛmmomo ɛnsom efiso Nyankopɔn nim sɛ wadom yɛ adom akyɛde maako a sɛ yɛhyia mu a obia de ho baba obi mfa so ma Kristo kwan no nyɛ adwuma mfa wo mu na yɛhye ne gyina ma Kristo wobɛyɛ hye a yɛhye wobɛyɛ nwunso a yɛnwu motro modwo de Onyankopɔn so ɔbɛfi wafini no mu onyame nhyira wo na so aba enen so Yesu din mu amen.